Ya kwanza fufuro mu anaja hurehura bi ama ne homne so na Nkawkaw Zongo asem na mekai na fitting shop mekire bia ya wo mode ahyan hodo sisi wode asai na omo ye ho adwuma de timi sa tisi kwan so ekon dadam ebi mu no na se eja kakrakai atumi ato honom na adom ya ama ne bofo edika abo ho ama ne dada se ukọ Nkawkaw honom a fire tender wo ho enya adwuma enti eba no sa na ese akwa ya homete sempa wo honom a ya ama ne bofo abo ansema no sei abre Ija eto Nkawkaw Zongo hono enam so ema omanfo eja pade ehye omanfo bia wo ne Adom News nsentwofo etwetwe nkomo no wo de tudwa se enam se fire service fo a wo mpatem enim fidi a wo didi wo ne dwumanti no fire service fo ebepiem ewo hono efrim price so ena wo no ebaaye wo so amantem na we enam so ena ma aja no ehye ebisa ye sa dan a wo so wo ka na sei na Nkawkaw kro dua imu Nkawkaw kro dua imu fire service fo eni eka ebedumuja jim price so ende menteme ho ase esense yetua omka ase meti obi kan o se bebo so memiensani aka na fire service fo price so ese enti we die yesram empanifo mwa ye pa de kirese Nkawkaw kro mua yesi kwa west and north wo ka ba ko penem price so ne Nkawkaw ajatom a ne je price so nti yesra wo ma omanfo bia wo mpatemu enso ede nsem foforo ene tudwafa eja hyehyew Nkawkaw fire service mi di omho ya kakra ko adia say almost be 3 months to 2 months ni muntimi enye sika say almost sika ba ebia 800,000 masa muntimi nye ema ye hwe ajapade a ya hwere nkrofo nieme guha masa enye yizo nkrofo nieme guha pa se niwra na obi aba so oje ho a wase hwedan nyanya me na boa ya hwedan ya wa ni nyina kabeshi ya fremu am ka chense machine asai en price na ba ya so ba ya na chese de besi aye dai esi awie ka ba ko ehye obi a machine nkrofo seat and sprayer machine obi a wa de obi a bi asai the make a chimney was on my na bibi say sia ya nye obi a mana mo anya it is ayo how am I e bibiri betimi aba be 800 million is any money kumuni de yintimi for ya dwenye den